Oba papa bi no na free yesia. Adwuma de onim so me dey na me honam so. What you say no say wo so na betini kan wonye wo za akoda we wonye. Me di agro ma me ho mate akọ wonye. Sa no ani je ho. Oh ya me kai baby a o ma me so mpa no ti wono. Na Mare mpa me fa. Oh, papa to yam. Ana. Use me dey pia na me ne hihwe we a. Ene na tena be 4 years ni o. No, shut down for me gon kwesi we ohun se na nsem baba onche na ya se wadwa ne bu afu live. Wa yale. Me dey be ya na nka ini free ho kra ma me na. Ti nya wo na beka. Na sabi o me padwuma mu kwa me makwase ampanyini bia sabi o me sisi me ho kwan. Dabi me makwan mo bi me si madwuma mu kwan ko akoma to yam. Na dra na dwo nsuo toton ho na nka me nko. Enya ho na me ba. Kono ho kaya wonsoa. Ono nso ma me nso me nsoa. Onso onjem. Wonyem. Any apostle, me bu na pray na pray obe jam. Mr. Menya wi. Only problem. Ya na kope bibi mami ni. O ade kwesa. Sa. Ti me kwa kudi dwa na obedi den enumre. On say aponchi bi na nkofo bi di be yemusuo. Me ka che on say yemusuo na. Ba sa na me boa. Oh ya, na me boa nti no. Obende. Adwuma yi. Eno ne ye didie. Ediwa na edi ya adwuma hye. Ai ko twetwa bi na. Eni fufu. We dey ya me munyamre. Me jemu hye da me munyamre. Wa be yemu aham. Any problem. Nenti no. Enumre no so se de oye no na no. On sa la no. We all there. Me Komfo am me me want nka. Enumre why? Mate me do. Me wie so a, me ma waso. Yo. Am frɛ akwa bi odemeka. Hwe na aka de ba ko. Ade. Ye mi refio. Ade. Sama fa we ya ma wo. Yeah. Me. Refio anka e me. Ka we no de ma me na kwa kama to akire ho. Every year sian. Wona ntia tobo. Why? Tobo na jeje dem. Aboa. Ne to no. Hello. Berma. Mia, Komfo captain mia. Me na abaji schedule me ho no. Aba kra che untim kan cham se ma aba me hu ne ma wa ha. Aba be hwe me hwe preview no wa ha. Aba. Aha. Media wan fa ma mefro sunsuma ku o. Frisa me wodnya me no waka. Me mpantwidie. Mate. Hey! Asio. How? Yeah, Berma no. Berma papa bi. Nenye. Wani mu nya mefe. Nenye. Ananka me bo Berma Bediide na nka sade obesi agye agumi so na dia me yema dia ya asekom. Sade enti. Sabi mpanyi sade nka ne na bom asumu no. Ki hwanya no. Dabi ya ne nyina na hwe bomu. Na kama poto ama na fia. Wan so na be chiri sanka odi bomu. Wan na so odi bomu. Eleli ne odasani ya ma mensasi fom. Wo kasa ma bebu. Na akora bi ya ama olumai. Ade a mishe nyina ama nka manwe. Ne ba bi amadu no ya ama makamare. Sasa menti ya ma nya broken heart. Wo ya mo na wo bi be mo nya broken heart wa bra me hwe ni pa no kro ne se on fa ne huni. Said the tennis akura no spending more no. So ni se me for ba me we. Wo dey hwe oba nim so hwe oba pa. Na no kura ba kuya me ne uhia ni. Ono kura me ne ntamate te se me mani bibi. Ono se me bia me hia no se ne ni nyina kura wo da so hwe no. Ade me ne no wo ho me not na so many years. Na ba na no ni no ase oye me ne china. Enti me hwe wo hwe mu a efra kwada na se free Berma. Oh, me dey say nipa na o twintwa ma na mu na o ne no. Minim se unti se wanya aka nchema foforo bi. Okay. Ti say nipa ne na ya kan sambi sa kwa to yam. Ne wiase we sabi bi. Na dwene ni fia bi obi a na adwene nya bi.
Oh, eba be si wo cha be fa wo. Sa Berma kro no, watiti se me, man fra ne kra ma ha amfa enema me niema ni. Man fra niema ya nwone mfene ne mfe anwone na ase a. Anka na no nyeme kra mfiri nsem. Afa no ma me kra aba me. Se me sa nipa no, se nananom tiase, na sa bosoma di osonso de me ya adwuma nko ade a, me fra ne kra ba ha sesi a. Na me wo ne mfe, na ansa na me fra sa nipa no, me hu ababa wa no, epechape. Metimi awura ababa wa na chi endu Berma. Ana. Ona di ma me Bediide. What the problem? Ona ma WhatsApp wa kra won reply. Say me na ma ye busy kakra. Na ma ye busy kakra. Na nsa mu Twitter ho mu dia why. Oh yes, say why jam me pa o. Why jam me? Sama yin ma sesa na no Berma Bediide GH. Oh sir. E wa Twitter o. Okay. Ase de omo ya na ase omo ya ma ho na. Obi e ko ho bibi say. Facebook ko kra de ma free o dada. Me na no say ya motia no kra frɛ me motia Porsche say wo frɛ me ne bofu saa say no Facebook de me free wo na ya Snapchat GH na na daso na akora ni kora we na ati makoma no akwa oh nana woni abaya ya we ohun we nanim oni we ni picture ma wo so de aye ni DP na matwe no ababa we na me ka say Berma kro no na we na wo so wa nkunu a na me no nana no mfa wo entwa so no obidum bi ye no wadwa ma mi si wo be wo pa de ene sa Berma ni se me hon shada mfa me kakra ntia ma ase fever manya fever kakra ana e komu de ochi na me kura metima ko de asa so hapo oh nsem bi ho no mo a wo ka je me kan ye nyina oh nana wo se me ba na me ka cho sa baba na etima ko na Berma bi na twintwa ne na okura wo ka se oh se de oni mi adi agura che ma so mu wa che no nana wani mu nyame ma o shan kwase abo me the pressure kasa akaba be abesimi diem wena me hunya nsam bisa asem ba ase ato ebo ase hwehwe ana odi me pese me ko achi ni a me ko to kosu abo ne bia nti odi ye ni Berma na on se da bi se Berma kro no me dia me ma nkola adwene kakra ne se opa yemfa ne ho nkyene wi ase de papa anya hwe a on se o de on sa de bi ho a wukuno kra mfa so bi ani so jama ne ka de obeti be jama naka ne mo mi free utirim de eno ni asem no ti oda da ye na nti me ma anya kra wo be ye bi o de sa na me ma chira o mu no sa ko so for dos ya so so dwa to nsu o wa de se me se de me ni uti na sa me de asema to wani na se fe wo dan ne nkwanta de a na metu wona sa no nipa ne be pa acha kra wontie o ana me chira o mu no se jama ne ka de metime jama naka ne mo mi free utirim de menyi se wu so anhyehyɛ hey sa ko de ye fucking mi abo kesi amabro me ho de chese mi ama frɛ me kra ebe ku me ho mfam free ni mapampam ana me na ase mi frɛ mutia Elvis hello nana hello Berma Bediide ni me mia wo we kwa de me wo da ya chi ya sa ma nya nnu fie kwa nti ma bodua no wa ha ya wo so adai ma bodua no ti so se ko sua bi agu ha de wasi ma chi na makunu Berma ya mia mam kwa chiri mem sam shomra ni na na ya mia nana ne ni tu kwa mi kwa izanti a chire wo kwa izanti ma min sha Pakistan hello mamenya ko sesia mamenya ko hello Moti Avis mia wo Komfo mia medin kwase asam o makofo bi ge ma fo bi yire wa bodua ma na nyame sa modane modane ho medame na oh ene mama koma atui sa ene me ntode ai